Amen. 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 Yada is a true for Yankopon as me dofo and I'm pay voice of truth. A breast on Massa no she. Me didn't do defage my Benjamin. And a pay so Yada Yankopon as for us, women down a pay. Osuminsia, and now can let us me and son, the one year chrono. Yada is a concrete Yankopon as so did the Agyemang. I'm dofo. May Kyle say, and a pay me no she. Say, Jumadi Noa, Igusu na yekan ho asem no. Ebrene dura a no pay me no gusu a yehia fidie su no. Jumadi nso ahyase a ekoso. Ba bia wo bia no wonya nkachi. Ekoso na mto mensa fro se Kristo si yenkɔhwe na henie ne tenene. Dofo bo hye Kristo di ja wo a ogini di na so ho ode ho ato no so no. Bo hye wo di ja oni. Nhyanko Nyankopɔn se onam me so na bo hye de de me se. Na no Nyankopɔn nam ne bakro Kristo se ne bo hye tie no yi ne ho di ahyere me. Na osoma me amanaman. Nipa man che se nsori adoso. Agro ne nipa di. To nipa mra to no chi wade ho nsem ne soma me. Dofo Jumadi no enyankachi memenda no pay ene wo kira no pa yeguso na onyame nam ne humobroso na mesu yesu masem ne ahodwidie de fa na hene wo ne mfira kenkan mu ne mfiri ngomasua mu ne firi na ho ne firi no kra ho mbɔhye mu yɛda Onyankopɔn tiasefo asese nam ne dom so na dwumadie ne koso na baabi a wo bia no nso betu mirika na ado ho abɛhyɛ bi ene wo kira no pa Ghana ha baabi a wo bia no na meka wo sem dofo ena nso ye be kwa soro fie ho ne akwakotie Onyankopɔn asem de onam na humobro so na ode adom me no yenkotie mu kakra ne emra sisi a amen. Onyankopɔn na temu wonti mirwa Yesu na temu wonti anapa Yesu Onyankopɔn nam na humobro so nam no hom sɛ de ne bɔ hyetie okoso no abekire na kwai pacho fa churose ewiase a yehuni ne nuyoye ni su eniji a wode ma enipa eno ane de yedi yani ehuni ewiase ne no yani ni sudi oda na didi ma nipa no eno ane de yedi yani ehuni de yedi yani huni eda nche ya ewiase ni ade foforo bia bie mu a ode be ma nipa hallelujah Onyankopɔn ewo bibi de ma nipa enipa ode boaseton ne sutie ode ahobrase na ode ne no benante no Onyankopɔn wo bibi de ma won enuema Onyankopɔn wode ma nipa onam boaseton so ne sutie ne ode ne benante ne ahobrase mu no saa nuema Onyame ewode ma nipa no ebie ni wa yede yani ehunu nti wona ne Onyame nante obre won ho ase ewo wiase awon toatoaso bere santinim na won Onyame nante no kure mu no ade bia Onyame aka na wontam so de be masaafo no obie ni wa asa de no wode nani ehunu bie ba de wiase de ma nipa no ene yede yani hunu no hallelujah ndinano momra ne kan se do Onyame de ma ona wode bo asetore ne betena wa asase wesu no o se de ma akoma mu da na ani wa bia nhunu da de kire se me do fo ti ye ma me brother sister ofa se wa kan won tan se Onyankopɔn o pese ne wasiesie de bre nipa bra wo bu nipa aten awie bre ni mu no awie na ni mu no se on saka bi na hunu bia de ade ani hunu nyina mu bia ni wa ye de Onyankopɔn de ahye yebo e mom de ode ahye yebo ne ye ni hunu da ni de ade ani hunu nyina ye ewi asere na kono ne na fefede hallelujah ba de Onyame de be ma nipa ne de ona de boaseto ne sutie de nanante no ende ye hunu da ndi se wode se broni kula timi aye broni de dade aye ka na ye onwanwan se no ye range over ntitena na pe bitwi na fa kon bia so twi bia na Nyankopɔn se de wosoro no de ma niwa ne akoma mu da na hwe de ni hunu se wadwene ma wotimi se no ntipie
fa kwan bi aso pe bitwia na o se de on so asiesie de ma na hotefo no won na de bo aseto na wiase we omne na de anante no e ma akoma mu da ni wahunu bi da na yidi na susu se e de na wo soro ho ata what ya se ni ase o susu se ne de na wo soro ho obi timi ka se na se de wo soro ho no enye Range Rover yonkono no Range Rover yemva ya ni hune di nyame asiesie enuoma bi a enuoma no de ode ma ye wona ye ne ye de bo aseto ne nante ye ne de tena ode ma ye no enuoma ani wo bi ahunu bi da eno na nipa biara de bo aseto de bewie no di nyame som wo ma men kan kire o Kristo som obi ka kire o se de bia me de metufo obi ka kire o se Kristo som omra sinihu me se nipa di Yesu achi animu se de Peter mu ne Yesu nante ye mo ho asem wo kire sem no nipa bi di Yesu achi mo ne nante se de nka mo humi no o mo ka kire Yesu se na wasam tie de a edin wan na betimi etie no waje adi Yesu won ne hu no ti Kristo som enam se enuema onyame de betua nkofo ne be nante ka no enuema ne de ema akomam na ni wahunu bi da na ani susu ya akoma susu ye no ti Kristo som na fom e kire wa kwan fa wiase we ho onyam ba chewo amen Kristo som kire akwai e fa wiase we ho eze wiase we no onyankopon asema ka se etwam ndi wa etwam a obesom bia no uso ba bia etwam akwa na efiri ho no usom bi se ya woni ni nyina ye de ye mu twam ani wasi wona oye de onyankopon pende o mbetena ho da ndi wona de onyame pe o muso som se no se no so otwe akwa o muso mo kwatena ho de ye isu onyankopon no beche wo ene so wie nipa wa asase so a boni afa nipa no mom wa boni atori ankasa ebre ye wosi boni babie nipa hyehyɛ ne babie nipa ne namu a omudi boni no a nipa ne nyina obi adwene enkae se onyambe bu naten ne nyina nse eye de wiase de mana no elento na ma heaven obi nkobi no heaven de ntem obi nkobi no wiase de ode mana no so ya ode ade be ma ode be deceive wadu be to se eye niji edo eye se eye de ode ma no anu bi ni ba bia bio do di ekire sa atenam na so wan kwa we de onyame pa wu se pe no de wo kose na no pai onyame nam na ho mabro so badom no aboa ye na wabie sum asem foforo so de akire ye de onyame nam na ho mabro so no be kire ye ya na nipa pi ke kansam omo si Kristo som fa Ataadehyɛ ho Kristo som emfa Ataadehyɛ ho nti se wunyaje Yesu di nko ade a atade bia betimi ayede ye ahye di onipa ne pia asore ne koye omo de ne koye omo nichi omo pepa se Kristo som no ye omo nichi e ye omo fe ahwahoa na de ema ne ye omo fe no omo ni ahwahoa so omo si Kristo som no so onyaje Yesu di nko ade a ne sa se wawie ndi Kristo som no emfa Ataadehyɛ ho last okra brother ba ku didi matem o didi matem wo kan se osia Bible ana ono Bible no osia ye no ba bia ni Onyankopon kasa fa Ataade ho apam foforom ndi ba bi ba ko pe no Nyame kasa fa Ataade ho efiri o ko Nyame anka hwe bio ndi odi matem ase de ope nye bibia ntia Onyankopon ahenie no a na temu no bebu nipa no wana wasiesie na ahenie mu chefa so mu fa bo asetomra no wo mu nkwa ye ntio di wana mo homobro so beboa no wabie nsem so kakra no wo de akire ye hallelujah amen du wie na se Kristo som fa Ataadehyɛ ho de a na wahwe wo bre ne wada agye yi emfa Ataadehyɛ ho de a de opa bia ye de yi ekobosa emfa wontoto o mantemufo no wabusiafo Kristo som no se ekire wo se fa Ataade ho de ene emfa wontoto o mantem ufiefo no wabusiafo
hwede so Kristo ni na ye wache ene nipa do Kristo ba ye no nnwuma no obi ampe ba ene ma ne do Yesu do ne ye ano fafa obi a so do ne bi ada bi akọba me do na ado na bibia nso wo enoye bi mu no se bi aseme do kwa wonsa pan oba wonsa pan me do se nipa no mu se wonye papa nya sa na tie ndi odo eda no yoye edi gina no Samson Delilah ka kire se wo so do me ampa Samson sin an o se ne mesrew me wura mesrew kire ba bia wa ho de ne hye odokuta no yoye nti Samson ya ka kire se ma won ka de e ma na ho de nkire obi a ene ntam odokuta no yoye nti na Samson afa de o pese Delilah hu se wo ye de yi odo no wa ka ba bia na ho de firi do do an yoye nim no e deaf love dinanu mane do Yesu ene Yesu de wo hebe bia nipa me hwe nipa to ne ho nwom ye de ale na ene nsem ba odono enu ye na wo mu ni nadi na se Kristo se modom ya mu ni mahyede so na se odokutade ye Kristo do ne kutade ye ekuta no ye hallelujah Kristo do ne kutade ye enu ye kirewo de ye nyewe mipewe a kirewo ba enefo ne ye odo no nko a ena odo ne nyina da ne nwom odo na da ne nwom ena fa radio so TV so ba bia ese bi de live worship ye wi anan krofo afre ye da Yesu ase wi ma hye ye nkuna wi ma pagya ye obekom no de Yesu pa bia no anipa ne ye do nyame pa bia no a ahyede bia no a odi so nti Kristo som mame kan kiro de ntia nkrofo se Kristo som fa Ataadehyɛ ho no ewi ase ade bia no a ye ya ade bia ye bia no Onyankopɔn de ye kwa atemu woni ma ade a ye Onyankopɔn fa ye kwa atemu hallelujah ewi ase ye wade bo a wo ya nyame won fa won kwa atemu nti eno sa ade no wo ye wo anye atemu mu ni fo se bia wo ye nipa na wote ho no waka kire ho se me de me nna me nna what be that o fam so akire wade the so to na se me de me nna da eno nyame wo mu waten by Ataadehyɛ obe kire na wo hunu de free sabre ko ese wo ye de wo ye onyamba chewo ensa se Deuteronomy etie ya aduonu mienu ne yimu ye num Deuteronomy chapter 22 verse 5 tie nsam ni nyina yie eye wo nkwaje nti na migina ha wo nkwaje so obedi bi mti no osoma me se amanaman nipa bi no mu akwan be ye pe e wo Nyankopɔn anim e wo Kristo hallelujah amen yenkoi Onyankopɔn asem wonam odifo Moses so wiase Deuteronomy etie ya aduonu mi ni chemu ye enum etifi asem so yonkodo emla hodu obi ko ni chemu ye enum oba enhye oberema ade tio osi oba onhye oberema de ko na oberema so infra oba ntoma na oberema so omfra oba ntoma efrise die ntini se wona wo ye nyina oba na bema ba ko be mesi no akwakoye akofa no yonko ade ahye no omo ye no nyina no ye awurade Onyankopɔn achiwade omo ye Onyankopɔn achiwade ka se amen amen Ataadehyɛ ye ka se o se oba anhye oberema ade berema so mfra oba ntoma owie no se na won na ye no nyina ye awurade Onyankopɔn na chiwade
na je se ne ataadehyɛ ho ataadehyɛ ɛka atemu wo ho. Hallelujah. Pato what asem yase. Se ye kan se bibi ye akyiwade a na ɛkyerɛ sɛ bibi ye akyiwade a na ɛsɛ ade no ɛyɛ ade a sɛ ade bi ye akyiwade a brother de ɛtene sɛ wo nkwa na nyina mu no ɔmpɛ sɛ ade ne bɛtena wo fie da wo da mo mpɛ sɛ bɛyɛ de yɛ ɛna wo nipadua so mpɛ sɛ bɛyɛ de yɛ ade ntia ade ne yɛ ade a ɛyɛ wo tan ɛyɛ ade a ɛyɛ wo tan ɛyɛ wo musuo ade bɛyɛ wo akyiwade bia no ɛyɛ wo musuo ade ɛbɛn wo a ɛde atantaneɛ ne efin na ɛyɛ de yɛ ɛba ɛna ɔse ɔbaa nhyɛ ɔbɛrima deɛ bɛrima so mfira ɔbaa ntoma na wɔn a wɔyɛ yie ɔbaa ne bɛrima no obi a ɔbɛdane ne ho sɛ ɔyɛ bɛrima no ɔkɔfa ɔbaa deɛ anaa ɔyɛ ɔbaa no ɔkɔfa bɛrima deɛ na wahyɛ no ɔsɛ nkurɔfoɔ yɛ yie no mu nyinaa yɛ Onyankopɔn akyiwadeɛ na sɛ onyame bɛgyina ataade so abu atɛn sɛ nyame sɛ adeɛ bi woyɛ no yɛ n'akyiwadeɛ a na sɛ wo a wobɛyɛ saa adeɛ no ne fie hɔ n'ahennie nim no ɔmma nkɔ ama wonya tena berɛ yɛ deɛ yi enti atemmuo no ɛba no mapam leda no koraa kyerɛ sɛ ataadeɛ yɛ deɛ yi onyam bɛkyew maka kyerɛ sɛ yɛwɔ asase so yi ewiase adeɛ bi a Onyankopɔn aka sɛ ɔmpɛ no deɛ ɔbɔnsam yɛ ne sɛ ɔbɛma enipa ayɛ saa adeɛ no wɔ wiase adeɛ bi Onyankopɔn aka sɛ ɔmpɛ no ɛna adeɛ bi aso Nyame bɛka saa fa ho sɛ adeɛ wei mempɛ ne sei no na sɛ Nyame nim sɛ enipa su no ɛyɛ adeɛ sɛ nipa pɛm no yɛbɛpɛ sɛ saa adeɛ no yɛbɛyɛ deɛ yɛbɛyɔ ɔsɔfo bi kasa no wɔ se asɔfoɔ no bi tumi ka Nyame sɛm sɛ ɔbaa hyɛ trousers ya yɛmfa nkɔ asɔre ɛna obusa sɛ Nyankopɔn wɔn ne pam trouser sɔfo na ebisa saa o ne ɔsi nye Nyame na ɛyɛ deɛ ɛpam trouser nipa na ɛyɛ deɛ Nyame so nim sɛ nipa na bɛpam ɛnso ɛna wɔka sɛ ɔbaa nyɛ deɛ ɛna bɛrima so nyɛ deɛ Nyame nim sɛ nipa na bɛpam ɛna number 2 asɔfoɔ no wɔn pɛ nipa anim animonyam ɛne Nyame dwuma no nipa deɛ asɔfoɔ deɛ adane business Nyame dwuma nka asɔre ne si wɔ sɛ ɛyɛ akra atemmuo nkwagyeɛ ho adwuma mesi asafo no ɛdan o yɛ si wɔ yi esi wɔ sɛ dwane kɔhyɛ bea ɛbea obi a Nyame atemmuo no ka asɔre dan ne si wɔ a esi wɔ sɛ obi a Nyame atemmuo na ɛba no ɔpɛ so wɔdi bɛm na Nyame mfa ɔsɛn yɛ nka no odwane aba asɔre dan anim na nka Nyame wɔ nkurɔfo bi wɔ na ɔma kyerɛkyerɛ ne sɛdeɛ ewiase ɛte ɛne Onyankopɔn te na nka saafo na yɛ de Onyame pɛ na ɔsɛyɛ ne ba saafo na nya huntaeɛ ba sɛ asɔre na esi wɔ no asɔfo de asɔre na da no ɔmo own business de asɔfo de asɔre na esi wɔ sɛ ɔmo bɛfa minsi biara so sɛ ɔmo bɛnya nipa na ɔmo nya sika saa na adiifoɔ no teɛ ɔmo bɛfa kwan biara so na ɔmo nya nipa na ɔmo nya sika de asɔfo na ɛba no ɛnyɛ nipa bɛyɛ Nyame akyiwadeɛ na ɔmo hwɛ ne mo ɔmo no bɛnya ɔmo mfa so de so ɔbɛyɛ Nyame akyiwadeɛ no wɔnhwɛ hɔ ɔno ne mfa so nti Nyame wɔka sɛ ɔba nhyɛ ɔbɛrima deɛ bɛrima mfrɛ ɔba ntoma ɔno ɔyɛ saa nyinaa yɛ Onyankopɔn akyiwadeɛ a mesɛ ɛnaa no ɛdi nturom Onyankopɔn ɔbɛpam ataadeɛ hyɛ nipa nti ataade no ɔbɛpam yɛ no Nyame nyansafoɔ nim sɛ ɔno ɔka ntam a ɔnto no ɔnim sɛ ataade no ɔpam de ma Adam ne Eve na ne nyinaa nyɛ ade korɔ hallelujah sɛ Nyame pam ataade korɔ na de hyɛ ɔmo baanu a ka ɔnka saa asɛm wei ɛnkyɛ na koa Mose de Israel Nyankopɔn wapam ataade ahyɛ nipa da ɔno ade ne nsa wapam ataadeɛ ahyɛ nipa da de Nyame hunu sɛ adana no wapam ataadeɛ ade ahyɛ nipa no
on a bony pa, or no himself, Adana, Tadno Pamono, Nedi Pabia, Nivias, one Pamata de Cro. One can say, no be anyone to say anything to Matan no money, a yard cro. Yamin himself, and one yen painted what him become was some diatre. I want what was so. Say, Oba, she in one Fabere Mata the idea. And to open the first era in heaven and this earth, a God. Hallelujah. Do you tell Lena so? Namina the cap, I tell any pain. Yanko Pomodica, you tell any pain. So you tell Lena Yamia can when I tell any Upam attack or Barbana Pom, Bemata be said, say, Pet no slow wow for. Who you tell any? Now your friend say, Bema Banapam Mata, say, Pet no slow wow for. Adentia, the first tailor in this word is God. Onyambeche. Na woni bibi nyame de me se on so hye nyame se de o sitia nyame ni mu ni hwehwe bia mpa na ni nyansa no nipa ontimi hunu mu nkowie nyame kan se oba nhyɛ obere ma de no se na nyame hunu da kyea sem se I want to atwaso no nyame hunu se de obo odipa no oba ne bema wa mo wo mpe oba na bema there is difference. Di nyame hunu se wo nyame de no wa hunu da ho me se yete trillion tin quadrillion days years de besi wo nyina gu nanim sa no mani nyina so wona be ma na kwa na aba de chim wa ma ba kokora kwa ba kokora ntimi ma. Amen kesiye. Ato utie me tie nie na wie na bi kire wadwena ne obisa enen sori ni di rough asofo ye tuatefo won me se kane no na nyame nam kiso so meyi ne ho de nkire me no se na me ken ka atro sem na bra na me didi fo ne sofo no se me kan babo na me koka me te se nyame ka afofo ho asema na me se ana asofo mu ye de nkwa de ebre su de ye nya o ye de nyame po se na ye ne ye chen sa nkrofo no ye nsemone no ne ye chen wo asofo ye tuatefo se na nyame nim se de oyo oba no ye be ma no se oba mese kofa be ma Ataadehyɛ sha akono be trafa asase so akono ye ne ye akono bone ebe ma adwamamu atiatese afi Nyankopɔn pese opon nipa empoa ndo de opawe asase enema se san ya yenyini bia yenyini nsu yenyini bia yebehunu wiase na tete wona kakra yebehunu kakra ebire bia twam na yempanimfo no omo ka sam yehunu oba bia ho omo hunu oba bi no mo kan so hwe oba nanim se etadwa na oba ne ye kan de ye adentia entade na hye ma no na entade ne mu bie na oba bi nkofa trasese hye de na entade ne mu bie nti oba na tambie nanim se na wo ye de ye nti nanim ne yaka si nanim se etadwa ana mu season we so ye se hwe tale ishankus pa nya sana motie adentina se adanite se obi kwa aware a wompe nanim tadwa openeto dina asofo nyina akotua sika ma omo yere to ye de bi ye de yes dina mi wuru mo nsemone ene de oba mese kofa be ma Ataadehyɛ de beba wiase musom akono ano a enye age so wona nyame no kra ho ba so de betimi aso na kono no to obi didi fo di sofo nyame no kra ma no so amasa odi agoro ndini e kan oba no nanim se tadwa ba na de yese ne to pa ne nantu ba kan ne ntesa eyede ne na abasa di nyame ye nyansafo hunu e kina da kye de na nipa mese Ataadehyɛ ne mese ade de beba e de akohwie e de akonno bone enen tu bonse oba bi ahya atade trouser no a se de ne kese na dagya tie nyina na aye de ye
na ememe to gata mu wo ho onyambechewo ama na yeye ndi nyaminim de na ebesi ebre yi mu no hyase na ode nasem na mmera toto ho ena okọ asọde ni mu a ọba nso obere ma de hwe o ye wo hai o mo se trouser no ya pam ma de ye wo style ya pam ma de o mo se ma de zip da benkum on ni nipa nyansa na me ma de o mo se zip da nifa okọ toilet so a public toilet no so okoduru so a obo nsi aye baabi e ma wo no baabi amema ye de obo nsi mema no ho no ne aye trouser na ma ne ho no aye skirt ye nya ni mienu nka se ya ye we trouser se ye hu se trouser anu abi ni aye we so stretch as de ne ye ne sa toilet bi a be ko bi ansi nya wo ba ti ni ba ma ti a ne aye trouser ne skirt na ye de tira se wo ba no be ma ha na ye de nti kira wo pefe se trousers ne ye emema edia hallelujah kira wo pefe de nyame se hweye na be ma anfo oba atade anhye na efense oba so ankofa bere made ena won se mema se so mo so mema na hya ase top no mo pam no eda ne kababa nyame nim se nipa beye mema na hya ase top o mema pempam no dane kaba style di bema ne pam kaba no a no de ne trouser hya ase o ba no so ko pam ne on so kaba no se de trouser aye de aka bom ya na so fo ne se trouser ne ya pam mema de na mema ne tailor for mema no ade na dada mo pam mema skirt ma mo we tell say asofo ne dada mo se nkomo se Ataadehyɛ ne mfa kristosom ho mfa nyamesom ho kristosom ye it's all about believe Christ or Jesus eno ne kristosom ne dia me se da kron kaya mo asofo no mema ne ba mema ne bi pempam skirt nhyehyɛ no mo fa nko gina asore de mo mpirichi obon se asore man nka de skirt ne be jano ma chase sofo se wo boda mana e se bishop na dwene mo kana na ena onim be ma so kofa skirt se pe obon se man ne be sha sha atudine to gbele oba de kofa tora sha na niya bi on de bon sama ye ho adentia wo hu ne se ehana case ni wo e man ne hye mema de na de nyame nim se besi ni betimi yesi na mo ye nyame ni so achi wade na mo ho afuna urade onyambechewo ama na yeye di no kwa asore de ni mu a ye jai ma ne de obi a pe na obi a ye de obi a pe e na obi ye du be hono no na mai mema na jeje o mo gens na ba no so aye de aje o mo gens na o mo na sa ye singers na atopapa ni pe bu na sore de mo ya jawo bia adentia bishop ne cardinals ne reverends no o mu hia o mu mfa so be so ko tete won sore na nsore di ka ba ya che branch bia ya twato ama wo mo bo so me de mo de ba nye akra mbanya wo mba ye de nyame pe o enya akra mbanya wo mba ye de etene o ne mo sika mo de be ba na ye twa ama mo nye akra na ba ne de watimi de nyame pe mu nya asai enu ni asore nem sika mo de ba na ye twa ama wo di so fo ne ye de na kwoto wo no oda wo nyina ne de yense sika no kon be fa so obenya de aye de di ba bi ewiase aduru no so wanto nyame mra na antwene ama nipa na anya de obo pe no wonya defense says can confess returns and as de o mo terms bi o mo de ma no na so wonya sa returns na amfa nkwa e be transfer no de so wo gya asore no na obiara de o peba chi wade ne ba no nya na returns de ko nti Ataadehyɛ eka nyamesom ho hallelujah amen
sɛ nyame sɛ ɔbaa hyɛ ɔbarima deɛ a wobɛyɛ n'akyi wadeɛ barima firi ɔbaa ntoma na sɛ wobɛyɛ n'akyi wadeɛ a ɛkyerɛ wo sɛ nipa bi a bɛmɛse na wɔkɔ barima akɔfa ɔbaa ataade hyɛ ɔbaa akɔfa barima ataade hyɛ a nyankopɔn ahennie no ɔma wura mu bi a wontimi nwura mu bi da na yɛ na nipa no deɛ ɛnɛfoɔ no ɛkɔ asɔdeɛ ɛyɛ awerɛho no sɛ ɛnɛfoɔ no nkɔ asɔre no sɛ yɛbɛsuro nyame na mmom yɛkɔ no sɛ yɛne yɛnegyeɛ ne yɛatenka ne yɛakɔ no sɛ yɛkɔ akɔtɔ nnwom ama yɛhu no sɛ ɔtɔ nnwom no ɔnya gɛɛre wɔ asɔre no mmarima no ɔtɔ nnwom a mehwɛ kane asɔre bi a ne yɛkɔ a yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔn bɛgye mic ɔmo na ɛyɛ singers ɔtɔ nnwom na ne hanki kuta no ɔbɔse no awie ɔbɔse no wie a yɛbɛpirikya no akɔgyina abɔntene nti ɔbaa bi yɛbrɛbrɛ ɔkɔtɔ nsuo anoma no wafrɛ no wei ne nyamesoma ne yɛ som obiara nsuro ɛmaa no so ɔtɔ nnwom no ɔmo nso tɔ nnwom no wie sɛ pa ɔmo nso so nyamesɛm berɛ bɛduru ano ɔmo afa akyirɛ hɔ ɔmo nso kɔgyina hɔ akasa tentene ɔmo nso di ɔmo mpenafoɔ ho nkɔmmɔ ɔmo apa nyamesɛm ho adentia sɔfo wie ɔno ne mfa soɔ no ɔdwe ne ho nyankopɔn mesɛ asase ɛte so wɔbɛbu nipa atenti nipa bim sɛ wobɛdi bim na nyankopɔn ɔhwehwɛ wo sɛ wobɛdi bim ɛnɛ nyɛ sa nkɔɔ nsoma kristo ma ne ma da ɔnsoma yesu ɛma ne ma asase wei so da onyankopɔn akyɛ mu wɔ nti wɔ sɛ ɔbaa nhyɛ ɔbarima deɛ barima so mfiri ɔbaa nto deɛ elika ɛnyɛ ɔbaa dea hallelujah amen ɛna wobɛhunu maa yi bebree no mu hyehyɛ nika ɛsɛ deɛ nyame aka biara ne wɔ nipa de yɛ asɛm ɛna nyame sɛ obi nipa bɛyɛ asoɔden ayɛ ɛna woyɛ asoɔden na woyɛ wie nso a wabɛdane n'akyiwadeɛ nti kyerɛ wo sɛ wote asɔre dɛm wɔ no wobɛtua tight wobɛbɔ afɔdeɛ wobɛto collection kofi ne ama ne kwaku ne akua wobɛyɛ yɛ no mu nyinaa bi ɛnso nyame ahennie no da ne nya nnura no kɔ wɔde ka regyetew ɔsɛ woyɛ n'akyiwadeɛ ne yɛ sɛ yɛwɔ nsɔre bebree wɔ Ghana ha asɔre ne yɛ onyame akyiwadeɛ baa nipa nhunu ade nti abia nipa wɔn bɛɛ 2000 3000 ɛnso nipa ne nhunu sɛ asɔre nankasa no that church ne yɛ onyame akyiwadeɛ ade nti anyɛ ɔno nko na ɛyɛ bie wokɔ mmea school da mu nyina nkurɔfoɔ ɔyɛ deɛ yi ayɛ ɛma ɛhyɛ mmarima adeɛ na mmarima so hyɛ mmaa adeɛ hallelujah amen wɔsi ɔbaa nhyɛ ɔbarima adeɛ barima so ɛmfrɛ ɔbaa ntom na wɔn a wɔyɛ saa no ɛyɛ Awurade Onyankopɔn akyiwade Onyankopɔn difo mini abɛbɛn sɛ nsɛnkyerɛnne a Onyankopɔn akɔyɛ ama no wɔ alibo kwan so no ɛdɔɔso aha wɔse sampa kwan no wa sampa kuru wɔse nkura a wɔ sampa deɛ ɔde mpaboa kɔ trek na Onyankopɔn somafoɔ odifoɔ owura Agyemang Benjamin deɛ nti adanseɛ yi anigyeɛ no wɔse me nto nnwom nyinaa ne sɛ wɔse trek nankasa no ɔno a wɔnhyɛ da nkɔ enti wɔyɛ mpaboa no dodo sɛ wɔadi wɔde kɔ trek na wakɔtɔn no wɔ trek mu Onyankopɔn somafo ɔse ɛberɛ ɔkɔduru sampa hɔ no ɛnneɛma ɔde kɔɔyɛ no wɔno ahunu sɛ ɛyɛ na wɔtwe mmienu na wɔtwe mmiɛnsa to bosome ɛna nka wɔbɛtɔn awie wɔse wɔbɛkɔ no na ɔnkɔ obi saa no ɛntoa so no ɔbaa w'anim ɛma wo srɛ ma ne sɛ ɔne Nyankopɔn nkɔ ɔne Nyankopɔn nkɔ oh yɛwuro odiifo Agyemang Benjamin bie na no de a ɛnsɛnkyerɛnne bɛsi anwanwadeɛ bɛsi tumidi yɛbɛyɛ adwuma onyame bɛgye yɛn Onyankopɔn somafoɔ me nua bɛma se nam sɛ wogyaa ne kwan ne nti ɔno so nya agyidie sɛ wɔkɔ aba ntɛm
Osibra okoduru sampa ho no asu yi ne niema no opa baabi su aso okoda no. No ose mi wuro odifo Agyemang Benjamin akasa ma wo empaboa yi. Empaboa no watie kasa kira owura ne kasa gya me kwan enti wo empaboa kontem na minya kwan san kɔ. Onyankopɔn somafo mi nua ba man se saade akye na so wo fa niema ne se wo ton a wo bɛka se obi di nanim no wo bɔ dawuro wo kuro nim se empaboa bi ba. Oh, Onyankopɔn somafo wo se wo bɛka se bɔ dawuro se obi di mpaboa ba asa mpaboa ne nko ana monto wo se wo ifra no na wo itwe no ada me ifra wo ma wo wura wo se empaboa ne kwasa afi oba fie anwumra na ye ne nwanwa se se na track ne tie na metifie Onyankopɔn difo o se daba ko abadam yenu damiensa empaboa wo de bosome ne nkebeton no na wotwe edi ani papa wo se nansia na mpaboa na ode ko ye ni nyina wo hunu se poto no ofa na ebebo no boto ni mu niema nyina onyame beje yai Onyankopɔn somafo minua ba man se waton mpaboa ni nyina awie 7 days pepepe na wotwe mpaboa bosome nasa na yei na wo se baabi okwa trek koduru ya mpaboa ne san ye no wo san na chi na waba baabi a obesu ye no Onyankopɔn somafo o se ka ba ko eya ye ma na ade eya asane nti wo penentem afro de eya ye ma no oduru ho na driver ni ne se da bi baabi a wo kɔ no me ka no me nyina kwan ono ko brekum metu enya brekum me nyina baabi ansi obi me nua yi se wo gyina ho no se ala hade ante se kuma se wonsi obi a wo kwan mo se da bi gi se brekum enti next car ne si won kokofo car ne so nya manwie yo no opam me nua se won koforo next car me nua ba man se wote ase ene o se car kura de wo koforo ne ye o se e se osai ene o kwatena de nipa nya ma no emu se metwen Onyankopɔn somafo nam se wanum asam ya no kura na akwankwaja awugya ye nuan apɔ na firi wowuo mu nti o se wono tena ne de animu ma ne lodu ye ma ka ne ya manti etuja de anya ma no ene di wo manim e wo brekum kro na ena ka ne mienu nyina ekɔ ba de wo kwa akire de wo fa menuan se obesi ne wo kwa anim wo so wo ma ya ma wo mu kɔ on de ka no de adi kan kɔ o mu ne ho akonta biu Onyankopɔn somafo wo so wo mu kɔ saa akiri kuro bi wo ho wo so wo mu duru kuro ni mo mba hu se ka na okɔfra driver ni se wo no nko ade wo ma ne mfro da wo nyina kwa bia mu na ka ne front tire apaya adi ade nchecha nipa wo mu nyina ye yi wo mu gu fam ye wuro difo Agyemang Benjamin enum asem eye adwuma wo kwantimfi nyina eyi nipa firi wo wuo mu na ma nipa nkwa onyame beje yai Onyankopɔn somafo minua ba man se Onyankopɔn di nachi akodi ni dwa te saa Onyankopɔn sa akoyi na firi ka nkwanhia no mu amana kɔforo ka afoforo abeto yai Nyankopɔn manfo ene ewuro difo Agyemang Benjamin ya opagya ne nsa hyira ewuro difo Agyemang Benjamin Nyankopɔn ese oda na si o kasa owura Yesu ya da wasi o Onyamedifo minua brantie se Kristo onkoso no wonto nkwanem yewura de enti a wokasa ne se ena no kwasiada oba asore dem ha yewura ebra wo ye adwuma no asore bepon no ensuo kase bi gyemu na de na nwanwa ne se ensuo no ne anim se atokuma se nyina se asase konkrin so nko an ensuo no toye na yewura ensamba no emie kwan ma wate amen yewura esanse wasoma wonti okacha sofo nketwa ne se omonko so nsuo no bi mra nsuo na aton omonso bi mra na de beye ye nyina ya doye yewura ensuo no okasa gusurisi aka se obi ope bibia ense bi minua brantie yi se nsuo ni bi no de ko fie
yewura o se okokoduru fie no na anu fiada sai yade kase bi akire ni nua pani onu so wonim ti na anu fiada na onya nteye se ni nua no yare pa serious yewura o se wa okohwe ni nua no na bibiba ne tirim se ensuo na onyamedifo ade ye yadoye kwasi ada no omfa nkɔ boa ni nua no yewura me nua yi se ofansuo no bi okoye no na ode kopetepete ni nua no so ena ogya no hɔ kwadwuma na ahodwiri sam ne anwanwade ne nsankyerɛne apie mu sɛ nyamedifo sankyerɛne apie mu no sɛ ɔno no fra adwuma baaye na ɔba ni nua ɔbɛhwɛ ni nua na ni nua no de sedi ahyia no kwan yewura na ni nua no de sedi ahyia no kwan awurade bɛkyɛw ena obisa de na asie ni nua no se onyame na wosom no no de ɔde wo ho atwe no oye nyame ampa onyamedifo na kyese ni nua no de o meka nkyɛn sɛ ensuo na de petepete me so no me ho atɔ me mente sɛ me ba bia yɛ me yɛ biem mente sɛ me huna mane biem ensuo no tumi ewom na koyi yade na firi me mu kɔ yewura amen yewura me nua ba me say afɛ de na busuafo asalai obi a se ensuo ne bi wai me say Yesu Kristo on say agya no osoma no enuoma nyina firi mu na ye de na agya no so abode bi ade open wotimi de ye kwasem ti Yesu fa dote ene ode ono ane ntasuo kan ho na ode fa ni frani nani o se ko asuo silom na ko horoso na sehyere ne de wasoma no kwasem amen eye nema ya asofo mu from masuma ko be keka ho asem ti Yesu bre so asofo no omo ne Yesu anche ne yi dabi mese me damiru Yesu Kristo amen so nam ne domne na ho mobroso na ofa me so na abode bia no ofa me so se de agya no bre so siye no yenso ya won to aso esi de ya ni je na ye torosem no ehye ne ma ne se wo so de ma me kwa me mfa makwa amen obi ntimi nka se ma fa nsu aton ama no dabi mana maton wa yira ama no ibinsi mana maton kwa ama no ade bi o de ma bia me de ma okwa amen hallelujah amen yemo samene na ka so owura Yesu ya da wase o owura Yesu ya da wase o abrante etenase amen erade shira amen onyamba jewu now say doctor say yense na yede ajo si echirade no akwana ko she mfimfini ama na bekata awode na no achichu ose wawode na echirade na chichira akoda no ya akwana ko shawo echirade ni mfimfini be no doctor no say bibi achichire akoda no ho fa akoda no wo yefunu nim Yesu ti ase be sane wache amen onyankopon fa so na Kristo so no wasane ono kwafo onyankopon me da wase edon ne brem de ni pedwe bon ni nyina me de free no afei abofra oda yefunu mu ensono ade biara a akyekere abofra yi ewo yefunu mu ti Awurade asem ye doctor ensusuye ne de wo hunu mu wose eye ekyirade na akyekere abofra no afei sanifira abofra ne ho afei abofra ti Awurade asem kodayi afei abofra a woda yefunu mu pie na bra ba we nchewe tie Awurade asem pie bra na ba we nchewe Mira Yesu me da wase wadi nkonim wadom ne nti amen Mira odifo Agyemang Benjamin nyankopon somafo Mira mini abayi se nyankopon tonkwa na ma no ma onyimi nche Mira ene say mini abayi apemfo wafafro wonyem na nyima wonyem no ensem eba yefro no hono papa eni enyan
me no me anu nyina ya dansefo na wona ehwe adanse esuso ya dansefo se enye nnenko na me nua ba ya begina ha ba na wotwe me amini ana yewura frɛ ne sɛ ɔmmra anim ha na ɔbaa ya ɔsra ma no me no nyina ɛyɛ nimsɛm yewura me nua ba na ne nyinsan ne na yoma wanyemo no na doctor akotwa na x-ray ene scan na hodoɔ aka kyerɛ ne sɛ na wɔ na kyerɛ adeɛ no akɔkyekyere ne ba no na yewura ɛbra wɔte saa wɔn asɛm yi ɛwɔ doctors akɛseɛ anum no ɔde bɛdaw sɛ sei na ato no ɛwɔ hospital wɔkɔɔyɛ no yewura ɔse bra ɔde bɛdaw wɔn na bra so yɛ awofrɛ ne ba adɔm nyinaa anim na wɔkasa kyerɛ yɛfunu no me nua ba yɛ danseɛ yɛ no kora wɔka ne sɛ ɛbra wɔsrɛ ma yɛfunu no ano wɔn sɛ akora na akyire adeɛ akyekyere no no wɔnya no wɔtwa brɛ no wakeka ne ho wɔ yɛfunu nim to me nua ba yɛ sɛ hɔ na abɔfra na nka wɔnte ne nka nam sɛ adeɛ bi akyekyere ne sɛ deɛ doctors fɔ ne ka ne nti amonom hɔ na akora no starte sɛ wɔkeka ne ho yewura ɛnɛ ka wɔyɛ na wɔtwe mmienu so ni saa na me nua ba yi ka no wɔse edu wukuada a atwa mu no ɔyɛ sɛ ɔkɔ hospital na ne time ayɛ sɛ ɔde kɔ naso yewura wɔse ɔkɔɔyɛ no na doctors na ɛhwɛ apemfoɔ no ɔde ne card ne to hɔ a wɔhwɛ anom sɛ daabi o deɛ yi deɛ gye sɛ yɛde kɔ specialist ɛhɔ ansa ɛna yɛde wasa abrɛ no enti wobɛkɔ emergency na wɔn kyerɛ no specialist ne baabi a wɔhyɛ nam sɛ na bɛyɛ dadwene ne nti na yewura wakasa na wɔgye di sɛ kasa na wakasa no akora ne bɛsane ne nti na ɔno so yɛ ntɛm sɛ wɔbɛkɔ emergency akyire hɔ no wakɔhwɛ ahuru deɛ asi mewura me nua ba yi se ɛberɛ ɔkɔdu specialist na wiase ato ne din saa ne hɔ no wɔkɔde ne kɔfa mfidie mu twa yɛfunu no ɛyɛ ya ɛna wɔde hyɛ mviripom sɛ fa kɔma doctor wɔn na ti wɔn bɔɔfo a yɛ a wɔn twɛrɛ n'ase yɛn nua bɛyɛ sɛ wɔn ano odi mirika na wɔde saa baa n'akyi ɛbrɛ baabi a ɔkɔ hospital no yɛwura wɔsɛ doctor ne te ano no wɔ bie ma wɔsɛ ma wɔn nye wɔsɛ ma wɔn nye yɛwura mi nua bɛyɛ sɛ ɛbrɛ doctor no specialist ne de maa no ɔde brɛ ne doctor no dan ne doctor nse ma wɔn nye no hɔ ana n'ani gye wɔ n'akoma mu yɛwura na wɔsɛ ɛbra saa nneɛma ne kɔ so ne nyinaa sɛ abɔfra no akyekyere no na ɔma saa deɛ hudie kɛseɛ bi atae akyire adeɛ no akyekyere abɔfra no ho ne sɛ maame wasa anya diabetes deɛ yɛwura odifo Agyemang Benjamin Nyankopɔn ɔyɛ deɛ wontumi nte aseɛ da asɔfo ɔmakye nyigyeɛ no nnɛ ɛto asi yɛwura me nua baayi sɛ dɔkta ne bɛka ɔbɛkenkan na waka mu asɛm akyerɛ na wɔse deɛ edi kan a bɛma wasere ne sɛ diabetes no atu yewura dɔkta ne nsa mmie na no ne mpire no so a wɔse abɔfra na akyire adeɛ abɛkyekyere na yɛhunu ne tiri ne yɛhunu n'anim no sɛ wɔyɛ baa na bɛrima no akyire adeɛ no so wɔsane akɔgu baabi egu hallelujah onamidi for me nua bai satem oba ha no wonyem yewura ebere biduri ofrɛ no ebegyina nipa dom ya sɔre da yɛ nim na wo mu nsɛm de ahinta na wo no so na akwadaa na wakyekyere no furuma na akyekyere na kyemate wɔ akwadaa no yɛ funu no onamidi for ubo onyankopɔ di na wo srɛma no na wo ka so ayi afiri ampa yewura wo ma me nua bai ekwo so onkonko cheke bra wonya nwo okoye na ade kro na afiri ho ewurade ba chew onamidifo yenua bai ade kro na afiri akwansidie na afiri ho wakasa wakwa wo so watoto sɛ de akokɔ tokosua no ɔde abofra ya bafie ɔba fie obebeduru fie na abofra no ne home no menua bai se na ne home asesa abofra no home a home nya papa abofra no home nyina kyerɛ sɛ abofra no okɔ wuom onamidifo wɔse ne kunu ene die Amerika
no semesa mako yewro di fo adwuma bejima nkyɛn na mako akɔka de asi akyere no yewra me nua ba esi ne kunu bai last week ne kunu no bai eba asɔre dem a yewra de akosɛm no beto w'anim yewra ohanki a wode fa w'anim me nua ba esi ne kunu ka kyerɛ na de ohanki no ɛma no sɛ ɔmfa nkɔ fie na ɔmfa nkɔ gu abofra no so onyamedifo me nua ba yi efiri na koma mu ne nigye mu sɛ ohunu bi da na onhyia bi so da awurade ba kyew yawurade ama ne hunu bi da na de ama ne nhyia bi da ne sɛ ebra hanki no gu abofra no so no na abofra no ho men na prochimati aba ho a omo timi hunu sɛ abofra no wo owu no na ho men na se santentem ho men na se sa onyamedifo me nua ba esi na ho men na se sa o se eye ne nwanwa ebra hanki ne ba ye na ne ba no na ne ho nya efesei ho men ne se sa ye eba papa no se de nyame ye no no abofra no ho aye feyie abofra no ho aye feyie onyamedifo me nua ba esi so onyankopon na ya nwanwade ne ahodwiri se ya ma no na se ne ba yi oda sukura no no wanwu a o kan ye ehye iza nyankopon di na animonyam so oda Yesu ase amen amen wanyem se na wawa makula na wu Manyem ba ko makula na fu yenu ana ba ko ye second one wanyem ama akura no wusu onya se no wu ye 2 months anu so na ne ho me sa so what you say ndi onyamba chewu ama na yiye waware wanyem a 2 months akura ne ho me ne mo wa na mo se asesa ya na akura no mo de ne ko hospital no ya de yi owu ye ena wasafa nyinsen foforo ena waba me nkyɛn oba no doctor krase awode na wunyanwo ye na awode na kyekere akola no masra ma wo ha ya okotwa scan no ayede asane on se adana mesra de ma na me ka to se me ka se me se akora yo bepia ba ye de be renkyere de ntia na me ka sa asem na se ye no no kwasem se we no obetena se no aba ye de be renkyere o mo nsem kase pa aho me se akora no bepie no aba ye de be renkyere ampa na me ya adom kotwa esu na de na sane patran waso ye wawo akora no ade kodie na si first wine no patran ebie mo asa ye de asayasi ende okunu no ahunu nyansa hanki no amede ma no anka ya difuo ni bia konim sika obetua na ade kodie na bia si bie na okunu boy na mse wonye hanki wonko fakoye sei okoyo de kogu no so home na ye de ase sam wo no sa abofran ko afiri okon sesan ya ye de apem kase pa farma mkakra so mu esa wa se beda Yesu ase so now ne domine ho mobros no wadi nkonim ama na ko no masemo gina biro Yesu meda wase Nyami wa ye bi amami o nyami wa ye bi amami o me body a chamai mi nyami me body a chamai mi dia me body ni Israel me body a chamai Wonyami wa ye bi amami o Jesus Bedi akunyami wa ye bi amami o Okuchara suo wa ye bi amami o Otiti enyanka wa ye bi amami o
ɔnam ne dom tumi so na ɔma ne num asɛm agyina. Amen. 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 Meda Isaac kunu Nyankopɔn nas medofo ɛna no pai wɔde bakro Kristo Yesu na azet ne dine mu medin do di fo Agyemang Benjamin voice of truth ebre na so na meda so ne wi medofo no pai so ye ba wo Nyankopɔn hia da mu no so na mna humobro so abi esu masem bi edidi akire na medofo ensem no aha ne bre ne etia akonya no ama tikakra bi ne de bre wo na ohwe ensem n'echi adansidie nso nyame na me so na odi ama ibinom watro se ensenche no ibedi wona ebeji asem na di no achi shanka Kristo dini na asem ne ye no kore lofo so hwe mrantie no nyame na me so yebedi ama wo na hwe menua ba ya na okoyare sabia na doctor se akora no oda yefun twa de esu ne scan hodo no ono se bibia chechira abofra no honam e mani hu abofra no dina se maame no se oda danger akomotuo abeto maame so na doctor say the same time was our diabetes maame no ba manimu no me said man me de boni free no Yesu Kristo dine mu Onyankopɔn aso de boni e free no ona manum asem so na me so na me honhom so asane yare wasane sane ade bia na akekira bofra no honhom bra me said man maame na de no na niji sem ne se maame ne se owo ana akora na wu ebra ba se wonya bosomi ne ekobosomi mi no asisa mpre no yetoso mprensa o se dabi mahu odi fo adwa me ko ne nchei oba me nchei am de boni free no me ka kire se abofra no be pie na oba we nchie na sa abofra we di obetena se nhyaka Kristo din se awo no nyina mo mienu na di kai no akora ni nya bosomi ko bosomi no na ne home no na esizi etua ede ne be kwa yare sabe de home oxygen besi ni so no na abofra na jim de toso me ensen no sa ne sa siye na ebra omo sa abofra we nso no home ne ko no na abofra no awfo di mirika ba manim hanki amede ya asore mdan man se fako hospital wo kwa fako guru so ade achinya Yesu Kristo Nazareth osuma ame no de oba Isaiah no oba Nazareth ripa amfa na anya hwe no ne dini tumi a ode adom na ko anim no afedie maame no ne ba no ade achinya yina ma no ode ne ko fie no enne se bosumi mienu ko miensa no wabegina so no fie a oda abofra no nyame ase de ma ne kra hese de na abofra sitie enhyare no nyam ka odi fo Agyemang Benjamin me Yesu Kristo no ne dini maame no Onyankopɔn ahyede no nyam na manum asem so akon agye no do fie no nyina na me ka se enuma ne nsan ahonwudi sem enni meduma fa won asem no de Kristo bre so ne nipa tia ebro wona dwentese so no ensan eto ntwai eno de soma na ko odi fo Agyemang Benjamin nti enne me da me no ohie dwumadi ne ekoso o kina no panso ekoso ba bia wo bia oga na ameto mensafro Onyankopɔn asem ne simfiri apemire ni so dakro nti enora ne na de hie no wanti ma bia enne dwumadi ne ekoso ahonwudi sem wona ba ya ni hye Kristo ni din tumi ne monyam wona ye wo won ebi enya mfie aduoson ni mfie aduosia ensem onyame na me so ka no munti bi dan so na kwaso de bi ma ya so mpanimfo ye da Kristo Yesu ase bedofo na me ka so ba bi wo ga na bia na meto mensafro so kumasia so won kan so wotema kasoa ehne fa alibo ehne fa sahwi de bi so ba bia wo bia na takwa meto mensafro tachima na wo anase sunyan kentampo ehne fa meto mensafro tamari ba bia wo bia no Yakopon ya doma enne no china ene menhia e Kristo be fam so na wati asuma asem ne huntasem ene wachi no wana manum asebese de me no ka sei kwa ye numa wo fo ne ahodwiridi ayaresa adadi wo abra bo minim sa fidie so wati numa ahodwiri bebre ye da Yakopon ta sefa se e china no pa oni be se ba bia benya ka na me chire wi odi fo adwa wo kumase ya edweso bonwire junction kumase ya edweso bonwire junction to ba bia benya ka central market labor Angonaga junction ofori krum anase tek junction go se trotro na pai edweso ni dwabe fo trotro ni bi ka kire meet anase driver so be so bonwire junction so bonwire junction so a filling station kese ya no no e kwa ne da wo nsa be kum so no utu na be se bi no 20 efie ne so wenim tenten so no e kwa ne da wo nsa be kum so no efie na chi no di fo Agyemang Benjamin wo mo so bedro ne esi signboard e wo ho wo nsa be kum so na so bedro wo kran so a taxi drivers bi wo eno ye wo nsa nifa so wo no taxi drivers no bi so hwe di fo Agyemang Benjamin o metro so hwe wo ne wo eni mu tenten so no eni mehia no nyame nam so onkwaje enti no so maame okra se ne Kristo ntembe wie peye enti no so maame hwe namba yi
na frɛ ɔmbɛkyerɛ ɔkwan no na ne me ahyia nyame adom a ɛna nɔpa yi ɛne ɔkyena nɔpa na Kristo bɛfa me so wɔn a wɔyɛ ne dia no ɛnto ɔsoma me no na anka wɔyɛ ayera no ɔnam me so ɔbɛgye wo na ɔde waka ho Onyankopɔn ma kwae na wɔka yɛ fra de kyenyam a da sɛ ne Royal TV so ɛbrɛ abɔ no nso kɔpem no nwɔtwe Voice of Truth odiifo Agyemang Benjamin mɛsa no wɔhyia baabi biara a wɔ no Nyankopɔn so wie nka ho ɔne bakoro Yesu Kristo diri mu amen bye bye